Yes, Bibia any honomoa or tis a saying yankroponi, which lady ampon. Oye near menina, may a fe. Why ye be that? Sua ayo the opesa. Yara enchene nyumunya nyame prekope ano pe nyumuni ya ukomu nyumuni ya wonemu nyame di wonimu pa wakoma to ye so bidi ye wrade yo na ebi no no ye na no pa ye na wia na numre ye na homa na twe ma empo ye wanwa abroso Radina no pay Yadawasi Yeshudi Kunkrono Edmunyam Waradia Wan Shayam from Swasoni Yendi Nemum Waya Dom Nenensos Wapeja Yen 3 every Yenketes Winnie Yemye A cow being con Nanka Yenimo Griasi A cow being con Nanka ya Bodam A cow being con Nanka ya ye as the strefo Eka obi nko nanka empo ba bia esase ye dru ne yentimi enuru ho no wanya ye na atwetwe yen Awurade asedan kan senenso de ache ye emu ne pa biara ya ye de no minim se ye nsa beka bi na ahye odin konkono animunyam ewo Yesu Kristo dinimu ene mabompa ye enano pa nso boaye ne tuyefo na kasa kire ye maya awe tosempo Sanyema muya densa dia Unyankopon inimsa obebo ayen ama eniji nso so awie peye o Yesu dinimu amen na o share o Facebook from S.K Appiagyei say go and say
na ayewa nso miamia mfidie no eden aba Facebook no so. Yet was to say ya nebononuma Bishop ya usiansa enso ebeto aso asum. Kwasamo ofidie na Adom 106.3 FM na ubeye inshirapa. Ovi, net is I. Adom also. Yanko Pandum. If you boko dear. Oh, Adom. And I use your say. And that's what they are saying. Oh, yes. Anton Tiaka. Dabia ne de rade eyo. Yeah. Ejidi descendants wo asem bi de mayen. Amen. Ebeboa me na aboa won so na ye nyina ye de anante na aboa yen. Ti ma mema okwan na Korintofo ngoma sɛdeɛ na yɛdwene ho yi na kenka na fa yɛkɔ Nyame asɛm. Yo. So Sunday na yɛwɔ akyire na yɛdwene ho no. Korintofo ma de kan trayam nsia. Nchichemu a ɛyɛ domienu na Paul kasa kyerɛ Korinto asafo no. Sir Pastor S.K Appiagyei 1 Corinthians chapter number 6 verse number 12. Korinto form edika etraya nsia nchichemu a ye domienu. Me wo nneoma nyinaa ho kwan. Nanso enye ne nyinaa na eye. Me wo nneoma nyinaa ho kwan. Nanso mema emu biara enhye me so. Me kenkan bio. Me wo nneoma nyinaa ho kwan. Nanso enye ne nyinaa na eye. Me wo nneoma nyinaa ho kwan. Nanso mema emu biara enhye me so. Sofo Nyame ade obiara pe ade ama onipa. Obiara betumi aye ne opa biara. Obiara si ukwan. Se the opesa wo ye no betumi aye. But Nyame na oma aye kwan so biara betumi aye ne opa no. Nyame nso so odi ono ane mra edi ato ama obiara. Odi ono ane mra. Nyame ama obiara kwan so obiara betumi aye ne opa biara. Ba Nyame nso wo ne mra a odi ato ho. Adi ama obiara. Se saa di kwan we ana mra we se wudi so a ana wubu so a sei na meyewo. Endi enhwe Israel fo bra mu fi Egypt eba no. Mose du baby no Nyame ma Mose hye mra ma obiara because na obiara afi na obiara ye ne ono ape biara. So for what can perform kakra okaka nsam bebre. For ye wo ho kwan se abatu a ebe yebetumi akwa kontokwa wo ho. But there's a law. Ye wo ho kwan se awarefo obia betumi aye ne opa bia wo de opia opatama ope bra. Nanso so there is a law govern the marriage. Emre bi eno na ehwe aware nyina so. Enti se wo bu saa mbra ne so a ada se aware ne begu ana se aware no enigi ewa aware ne betumi efiri ho. Paul say wo nneoma nyina ho kwan.
nanso nya nyina na ye so we aduane a ye di ubetumi di aduane bia ewura wo yam nanso so aduane ne bi wo ho a ebetumi ekun ebetumi ama wo life ayabasa because ebia na ene wo yefunu no anje ebia na wo yefunu anje enti ebetumi ekun betumi asɛw enti ɛho hia sɛ yɛyɛ enipa na onyame ɛde obia pɛ ama no no ɔsɛ yɛfunu yɛ aduane dia yɛ aduane nso yɛ yɛfunu dia nanso nyame betumi ama mienu no nyinaa abɔ ɔkenkan ba ɔsɛ nipadua yi ɛyɛ nyankopɔn asɔɔdan ɛne sɛ yɛsɛe nipadua no nyame de ama wo sɛ wobɛtumi de nipadua no ayɛ deɛ wopɛ biara ba nipadua no so nyame de mmara bi ɛde ato nipadua no ho sɛ woyɛ saa adeɛ wei na wosɛe nipadua no a me Awurade sɛe ɛna mɛsɛe wo enti yɛnhwɛ ne sɛ yɛwɔ Ghana ha yi obiara pɛ nyame de ama no wobɛtumi atwi ka deɛ wopɛ sɛ wotwi ne biara obiara nsi wo kwan but there's a law ka ne yɛ waa wo dea waa na wotwi wo ka ɛde kɔ baabi a pɛ sɛ wokɔ bia wobɛtumi akɔ but there is a law ɛwɔ ɔman nim ɛne sɛ woamfa ɛwɔm sɛ ka ne yɛ waa wo dea waa na wode kɔ obiara nsi wo kwan sɛ mentwi wo ka anaa mentena wo ka nim nanso sɛ mmerɛ wɔ Ghana no wobu saa mmara no so a yɛtumi kyew sɔfo yɛtumi kyew there's a law ɛnneɛma no waa na wakɔfa nneɛma no efi aburokyire ɛde aba Ghana ha na wotɔn obi ankasa menkɔ aburokyire nkɔfa nneɛma no ma nanso so mmara wɔ Ghana ha sɛ woanni mmara no so a yɛtumi gye wo nneɛma no enti Paul sɛ yɛwɔ adeɛ nyinaa ho kwan nanso nyɛ ne nyinaa na yɛ yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan ɛdan no waa na wasi wo dan waa na ɔkɔgye wɔ asase wosi wo dan woyɛ biribi a kyɛ sɛ woyɛ bia woyɛ nanso there is a law ɛwɔ ɔman no mu a sɛ wobu ɔman no mmara so a ɔman no bɛtumi ne wadi enti nyame aka kyerɛ wo sɛ obiara bɛtumi ayɛ ne ɔpɛ biara ɛno nkyerɛ sɛ nyame mmara no wobu so a nyame de wo ho bɛkyɛw no Adom 106.3 ɛna wotie yɛkenkan ɛfiri Korintofoɔ nwoma a ɛdi kan nkyekyɛmu a ɛyɛ nsia Korintofoɔ nwoma a ɛdi kan ti nsia nkyekyɛmu a ɛyɛ edumienu yɛpatwere 1 Corinthians chapter 6 verse 12 down mewɔ wankasa yɛwɔ mete yɛ ɔsɛ mewɔ nneɛma nyinaa ho kwan nanso yi na asa bɛhyɛ hɔ nanso ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ sister edubiri bi a wohwɛ deɛ ɛkɔ so mede ya mepɛ de practicals because wɔtwerɛ de ma yɛn ɛyɛ futuo kɛseɛ ɛde ma nipa bi abrabɔ edubiri bi a wohwɛ abrabɔ mu ne asetena ne baabi a yɛkɔ ne baabi a yɛba sɛdeɛ na sɔfo sego ɛka no kameyɛ yɛ sɛ sɔfo ɛkwan ne deɛ kyerɛ ne sɛ kwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa ani so nanso so no awieɛ ɛne asɛm no sɛ duru biribi paa na wo sɛ wohwɛ deɛ okunu de yɛ wo a duru biribi na wohwɛ paa sɛ deɛ ɔyere ade yɛ wo a mahyɛ da nea start afiri hɔ duru biribi paa na wohwɛ sɛ deɛ abusua pani yɛ wohwɛ sɛ deɛ aberanteɛ sukɔ no ma a wɔte abusua no mu di nsɛm hunu bi a woyɛ sukɔ no ma bi aban atwusi na na sɛ apɔnti paa na wohwɛ nneɛma bi a wɔhwɛ a woyɛ sɛ deɛ wobɛtumi wɔ ho kwan sɛ nkatandidi a ɛne nneɛma fon bi a obi de hwɛ wo yi
wo ho kwan say at all cost enka obetumi afa kwan bia so nanso sa nanso na bela kimi no mienu say ye wo bibia ho kwan say be nanso na nyina na fata yen ye se wo hene wo ho kwan say bia enka obetumi bibi nanso wo hene kura no ensa say wode ne ma bi kana no e wo bedwam no ne ade Wasofo ho kwan se bia ko betimi atena ba bia wo pa bia wo twampa me se ba bia sori bi wo pa na wo pon na hwese de nkofo awia kete pa wo magye ayi pa no mo hwi ade na wo hwese de mfifire ti ho pa entinya safo ya na ba son dem ba to wofre nanso sofo wo ho kwan se nka wo hwede wo emei ajajajajaj etre ahofa sankusi wo krokra bibia na nantu wo ho kwan se ka ofa tuntum no afa tietia no afa tenten no afa kokko no afa de nafuso no afa de bulega Adom 106.3 na wuti ya woni emanyina ho kwan me wo ho kwan pa san kantampi Mashia, mama say yes, who she must say yes. Who wants an air was a mirror. Who can pass and come dini panatam because and some forward dear do dear walk job be a cow was some as someone you know pruning in a goose war nanso. Me one yaman now quine Nancy Nina and a fatam semejo. And I no pay, maybe I no pay was sorry. Dear what the year obidia year wentino. And the what plan say, wo kwa surprise the pa. Make us say, yeah, why you want to say me match run and say no ko Nanso, as o Christoni. And ka wo kwan pass and ka be jire dwom ho. Na wo babo so pa na de ntoma na bomu. Na ye boxing star step say wo de bra. Nanso. En fatal. And I no pay. Ye wo ho kwan. Ye wo ho kwan. Obi betumi aye wade pa wo hwedin pass akoi pass ene okay esukono man ka betumi abobɔ ne pa ma wa ho odin bi aka na nsoso so unim say Louis last me hwed ibina the sofo penny na mo ya na say ntokwa ba say you can say board meeting you say then omupie nto on is of penny no kasa no wa hwe nasum no so ye sofo pabombi ti do kanu no asa apoma say was answer wo ye sofo wo de wo be ma bombi oh wo ho kwan pa sanka wo sina so tropa nanso nasen wo ho kwan pa sa de ababa wa ne ye de abrantia ne ye de maame ne ye ne de wo fa akuma no enka kuma wo kwan sanka wo pagya na ka wo pagya na to na twene nanso sofo nanso eno ne ade aya na ye dwene ho sofo Kristo som eya ade bia nyame ade bagye ye toso mienu ne se ode batnenten yen Kristo som batnenten nipa abrabo enti nioma bi wo a ka ye wo ho kwan se ka betumi aye abobobo nioma so emai ye betumi afa de epe emai ye betumi afa de epe okay betumi afa afo se ko bi ansi akwan me pesa me fa 5 ametumi atan na me fa sie ni anu bi mu fa 5 ne 10 ye betumi afa bi but nyame nkyere yensa so ye mra na nkyere sa enti me kenkan Timothy I think 2:24 no for long time so for na me pentokwa pa na wo de se minim se na tape sisi ukon na me pentokwa pa but me kenkan ehon me be sakra fofora me kenkan was ensenya me akoa so ko nemum odwo ade nyina mu efi sa time no ena my life as a sign ba sa o ka adwuma bi na wo ye and them me kai pa so and them me kai pa me kai ya wo hu wo mo Jim FM. Uni yo ogofi. We are there. Ona sa dia wa ye bi dade. Wa dia wa ye bi dade. What dem ko ho ye. Be for kra be ye kwa ya na ka. Kofi. Oh, why juma. E jara de o ya ti o.
Nimkofu jare kama kofi. Ure yanko. Sofo. Abakaba. Adom 106.3 na utie. Ya wade nyina ho kwan. Oh, sofo. Edu bibi na wo hwe ne ma bia. Enka de wo yi ni nsa di watem wo traffic nim no. Ka wo ho kwan se wo si no papa na ni so. Yes. Wo ho kwan pasan ka wo twene free. Ka nanso. Paul say, "Emfata me no mi enu. Ye wo ho kwan se de wo pese wo ye bia. Wo ho kwan se ka wo bokro no. Wo ho kwan se ka wutimi ade ye 6 now 10 and 9. Oh office wo. Wo ho kwan se ka wo je brown envelope ansana. Abrantia na baba wa no. Ne niema nyina ye janu ni visi bibi ode aba bia damu yie. Nanso enkwafo agi a wo mo je ko ba nyina was menje because me wo ho kwan se ka menso metumi a GP. Enkwafo bribe woji payo sa no abon kwafo nyom mesi mo ho kwanza nka ma GB ba metimi asime bo say why na abra me payo opawom na out no meka me ho kwanza metimi agin kwafo sika ansa na mabon nyom nanso so no emfata me ena no pay yenum de wusua ene yenum ne awukom de me pese ye de hye wadwum say de sister ne de aye wo no de wokuma ne de aye wo no de wasede ye wo no de wo fade aye wo no enka wo ho kwansa okodros na boni dua na wokuno but emfata yen Emfata. de wo sofo pani bi de aye wo de wo awhwe wo sa no wo de ye wo sanitizer ba ya huru yen say adam na me siesie case bi enipa ni duru ho no the way osha ne kasa kire no enka ho kwansa enka wo sa na chikura kofie because me ba sorry me to my frustrate me sir of course any man me diso but asam na free na no ba ye no wo ho kwan se Kristo sum kran ka me som adam wana obi ba se mo fama so nyame de obi ape amano nenso opa bi wo ho a yes eten wo ni so yes nenso wi ye no yes enti se wo nwura no ka obetumi etu nwura na egu ba bia nwura wo hoyi sa wa na ye kasa na ko sa na me ni anche sofo wa na wa ye nwura ka betumi etu egu bebe o hwie gu nsuo na etene num no na nso so wa nhwe yi a bebi a okwa akotu nwura na egu no na akotu oku baabi na de frada ba na ka obi fie na kokon obi o wa ho kwanse ka betumi etu egu na nso so emra wo man nim sofo nyame de ye pa ma yesi enya ne ye pebia na nso so nyame ankasa nso so e de mra bia to ho se sa mra ne ye buso a obebu yaten enu na menne nipa bebre de mra hyede nsem wo ho kwan de yes maba na wo power wo ho kwan me opposition yesi e kan say me right na da ye left beba ne de mi hunu me right inti mo ho kwan se me wo position me dia bantam mo ho kwan se me nso me wa bam no me kira ne power pa say yes ye ne wo abam because do bi na wo hwe se de mrantie ne bi ya ane nsem bi o mte wo hwe suko no ma bi sofo ya na me edu bi a wo hwe TV na wo hwe se de ya de mrantie bi abatira ho na wo hwe se de wo support pania wo bone bra ya wo ho kwan se wo fam pene bia akontie mu ho wo ho kwan wo na wo de wo ho nanso awiye eni asem ena no pe ye nim de wokom e bia na make say ye kanyina bia wakai ne ma bi usi ana no pe mpese wo twawadwen ya twawadwen gira so se de nka wayi wo ho kwan se wo koye no stop ye me kunu ya me pa no ho kwan se nka me poison no yes no ho kwan se me de adro kra ayam pentoa na me de gum nanso emfataw nanso de wo yiri de ye wo nkola nti bi jaware na enye yie kola nti dia ba ma ye mi ka metumi aye ne bibi pa metumi de akokot ye jaware nanso so nanso enema ne mudo because enema esofo baye ne we ye sofo wonim ne ma e baye ne ne de ya sotie anya asam keto eduru bia wotim se de ma me ne de ye nkwale step mother akola nso wo ye maid wo ho kwansa wo ne wo ma me no ekunu beda nanso so attempting many times nanso so Joseph say no
you promote Mempene. Joseph, Joe. Menya boni ntia nyankopon. Na maami Mrs. Spotify pa wo hwɛ sɛdeɛ maami hu ɔfɛ. No ojina so a. No de ama Joseph. When you ma promote to Joe Shasa was the idea. Me wo ho kwan pass Joseph menye. Dabi. Kovi ebian kam no. So me aso menya why. So oh dabi. Kovi as se kanene dia. Ka ane ka odru ho kra. Promotion dey so ko be up promotion. Promotion bi no wa. Promotion bi wa eba wa hwe ya Edoko womu. Kovi emfasima bese miensani numui emompaye. Wa wutie bi Adom 106.3 na wutie. Yenum de wo ho kwan a wopese wotu ho anamo. Se wo so wo bon konten ahwe Ghana. Enema bi nipa bi no mo hwo wo ho kwan. Ka wo ho kwan o. Yes. Se ka obeye bi. Mr. Polsini. Apos for the bia mekasa Polsini penny amani. Oye ubi a wasade me ne papa pa. And so the title ne rank no baby a wodru no ugu so ko wanim. Said so for bia obia papa. Sanity. Said osakora. Ka wo ho pa se police title awukura. Jai. Nanso. Wintimi kan chem sa soja fu nyina anye. Wintimi kan chem se a police fu nyina anye. Wintimi kan chem sa so fu nyina anye. Wo ho kwan. And come out with warning the wish. Namin Kashi, what to say Namin Kashi, Namin Bibiasa. And so won't come back in can be na ya cheap for relative. That's a nama. Bible so when Yamikran, it ding, when Yaman many penny ding. Into the original was on them one hour kind of me and Kayana had died or Hosea may say, and then Yami Biemani, and I mean, why wouldn't Miss Country, baby? I walk I won't call Hokrada, and I mean, too, Hana me, Hana, war home quail. Talk a cabby. A cabby. Oh, crowd and said the way a crowd. What dinner home? I was out to make a cabby. And come inside, go near. One more, we are no had small prayer. What was no one in Namnipanum, no Mabekangu wasum, no my Baba one out here was in the crew of Canada, and no, ya no friend. Hey, who whole quine. And so. Yeah, bon pie. Minima dear, and none of pay wood to one among. Ebiana wood tiana mobia, who quine so wood to. Nanso. Cosin Macno. Fatarem. Say, sister, ya do ye me. And come on home, quine say. Me yen bituaka. Brother yadio a branche ya me fa di me chi di odi ayemi. Come on kwansa me chan se no kuwi. Eyeje. Peduane ya wa wode ya. Obetumi ensu ni peduane sane ya opebia. Nanso so. Charlotte efa ayefa say Abraham de Lot nanti. Kodru baby. Nanka Abraham de wagidie nyina agya. De opebi obetumi aye. Nanso. Abraham say ye nuanom. Aye. Ya mayenko. Mayenko. Asasine na da ho no fa wo fa nifa mefa. Nanka Abraham ho kwa because wesra no so dɔɔso. Na so ono na kofa no. Ono na di ne din na chi. Wo kwan. Nanso Abraham say, "Ye nuanom, mamu mayanke kan yeti mom." Dabi. We and this ni, we and pipini, ye nyina the same blood. Ya Ghana fo. Ye Ghana fo. Ya Ghana fo. I don't know man Nigeria ni be say yentem. Ya Ghana. I don't know man Togo ni ba be say yentem. I don't know man Chinese ni ba be say yentem. Then now can. Oh hey, me na me wa ban mu. Enti metumi aye de mo pa bia. Me so me your position. No, we are flat in fifre de kaba. Kai yi kura ya gia ya season no. Na ya de ama wo bia etua en kapre. Cheap. Wo ho kwan pa. Cheap. Abaye betu wo ho kwasem me pa me nto aba nanso to if say one to now ko fog wrong person bi who ko choose obi a ebe ye osesini ebe osesini so for ye mompaye awurade nyankopon ewo Yesu wo utumi ade nyina yo wona wo ye honam nyina nyankopon tene ewo awurade ewo wonso a oh, awurade ya kwan dia ewo Yesu Kristo enipa kwan enipa kwan say ye betumi aye ne ye pebia na so ya kwan
baby I na ma ya ko banya no pa nyina Awurade ye bo fa ye ja ye tiefo pimpim a Awurade ubepuye ya ten wo ye no kofo ne tinini ena no pa obi abemọbu obi wura ho obi su obi tinisio Awurade ensan de obi dia yo no ama wa ye na grefo pese wo kuno ho mpo no kom ni pa wo kwanse di ni pedue betumi aye ne ye pepia ensa wo maso wo hawni amane bia wo ma komu atiti bia wo ma komu ena dwa da ti se ye Awurade na somi adoso kuni Awurade wo so asemu a waka to ma wo semre wo Yesu Kristo dimo wo ye nyame a wo ya no kwafo de semre suni awira wo sa de kraso de bema be dia ye wo baby disappointment bi o baby dia ye bema bi Awurade de wo di wo bi sika fa kwan bi so de wo shada first party wo bi Awurade de wo si empo wo fa kwan bi so di wo bi sika na empo semre wo nam from body bi so etuo dia ye ateti adini fam oh kwan se ko betumi aye bi so dia wa Awurade show ho anyum apostle Paul de tiafo ya wade nyina ho kwan nanso Awurade boye ya wade nyina ho kwan o suria Awurade nyina ho kwan nanso nyina na fataya ho kwan pa anu ya ho kwan nanso nyina na fataya ho kwan somebody akwa jisika dro nanso nyina na fataya ho kwan somebody riabai nanso nyina na fataya dan count yes it amen he be good ora ya bompa ye wo Yesu Kristo dinmo ne anopai wasamuntio owura wasamuntio ne santi Peter si ene ne Awurade to yensu yegidiem sani abaya ye betumi yegina how atete amane dadwen kodanna eda yenso Awurade yensu ye betumi yegina no taya hudu aye femu ye betumi yegina no ne santi buaye wonwa awariem die awom die sikasem die adwuma die ebusuam die Awurade bua wo ma na sha wo maden na ma wo mantumi nyina na sa wo bobodin a wo ma yenso yate yedin ye ne wa ba betena no watonsa edede yada wasese odin konem ede ama wo ma ewo nyame agya oba ene sunsum konkron wo Yesu dim ne ebo mpaye amen amen nyame mie wani a obera shipa na wa ye de nse se woye menu mie no wo ho kwan nanso ni nyina ne fata so for druba bia ya o ya pa we nipa ayewa druba bia ya o nanso ni nyina ne fata ye pasa na wa mene unkunu na di watem futio kase ba ko ametade ma warefo se bufuo no ano ye den sade a no afansuo de agu wonum memene e ma ni twa wo nyina wo de memene wo mene pe de be firi wonum aba no enye papa be ma no nso so memene sensuo fa gu wonum wo twa wo nyina no no de ansuo no gu wonum memene wo ho kwansa nka wo putu no wo ho kwansa nka wo bona sumfa na chi nenso emfata sister ejom on the store ho ya baba wane de ye wo onyonko a wo bia woni no nyina mpo adwem wo neighbor de wode ye wo ho kwansa nka koke kan wadwene nenso bi wo ho a eye Kristo eno emma wo kwansa 0302216561 0302216562 Adom 106.3 and Autie. Offer S.K Appiagyei, many David Sego, and yet de F2 at the Bray. Anka Nelson, as of Yamisha. Mamma call man so, my
Mal, good morning. Good morning. Hello. Hello. Me pa I want to say. Yeah, that yes. As we feed in mu ye didi kakra. Me pa na free here na wodini. Me pa yeah. It's free. Hello. Hello. Me pa etie the whole world I crowd with you. Also what you mean kasa. I am past the whole Amen. Yes, yeah, that's it. Also, the other account 0302216561. Oma ofidi na confirm kama ni mwada ho ni nyina ye din komo na wodi bi nso ato aso. Do ba homa so mpa che ma good morning. Good morning. Oba hema na ho te say. Pastor Nyamiado, ye. Ye de nyamia se na free he na odini. Pastor, the friend is Priscilla. Me fear din di ama na me ka free so many. Okay. So many power courses. Hello. Kajeke. Hello. Oh, na me say kajeke. You want to something? Yeah. Me Pastor, asama ye dina si. Me se me kakaka. Say once I would do we are Christian in it. I was say bia man suno ebo untomam. Because we are Christian obonefo no beba wo so obetuma obefo bi sokura na na ba wo so aba be so wo hwe. And so now so ni tino no di kunim our council. Hallelujah. Amen. Me pa cho plana no kumasi. This could be me ya ade na obo me ba. So obo me ba no na me se dwaye. E na me ye say na akola wa akola sum say so be prano. Me can say ya ta si say di mirika. No aba enkomo na ye de no hwe. Oh. Enyashi isa na boba na sum ebi anko be kasa nko su pie ye pa nko be punch no enyashi do ba mu asu good morning. Good morning. Oba him na what to say. Pastor Nyamiado, Pastor S.K Nyamiado. So Pastor me tie mo pa ba na de Nyamiado ne saka. Na ma sada na fofrofo nko na afi. Ma tie mo so many years. Na ye pe me ma me di mi first man to. Aso for Nyami shame wo compound house. Never to me sorry for them. Is to me try me to the Christo soon try me. They be a me so good me class. The from was and sankam. They try me sa. Ne net make a sado be na Nyami femuno. Me easy mama, but me da Nyami say and then me sankam. Me wi amede me contact be mani mo nkomo. What? Pacho yo. Ko akoma to ye. Pacho yo. 0302216561. Do I want some Pacho good morning? Good morning. Pacho ti nyame asem obaye. Medina Medina. Pacho say from say. MS Medina. Oh, okay. E me man nyina na open watimi abowrem. Yo. Nyame shira mo pa. Amen. Namaste. Atie mo afa na pa bia nyame shira me afutupa na nkyerɛkyerɛ pa mo de mai. Amen kam. Asɛm na mo kan de no ano ye driver ni. Eto de bia. Utumi wo so obi e wo pa ka wo sɛ utumi ye ni bi. Nanso na mo de abɛhwɛ de amapa we de mo ye nhyira ma me pa. Nyame shira mo. Nyame shira mo. Da wa fi de bye. Said a mini abe man kana. Edru bi a nanso
Also for Isaac. Nansunti. No Germany. Do about my good morning. Fine morning. Alfred, I feel a man on some Simon. We could Emmanuel. Kobudumafe. Yankasai. Yo, Medase. Any Jumapa would. A summer wakane, one ma, a kama kuma, anka, and no pay. When say, Obi, a bar, say, Miniam Pabuamano. My young Pabuan, me see a man is coming from cotton materials, or some Mr. Me ye ya me kwa ko jino asomo ka kire me se kire busum wu anse otua me ka ama ma dwene wa se enne no pei de me kwa ko ya ma no wo ho no enso asomo amati mama makuma atom yem te me da wase ne nkire kire amode aben no pei kwaku me so me da ase eni mane bi wona se wan sha wo ho so wa ho me ka me kire de be fi wonu mu aba no wan hwe de be pie one show Hosua Obatchesekan. Ned Wakupi baby for from. And I no pay. Do about my patcho good morning. Good morning, Addy. Oh, why man, I want to say. Adom. Patcho free here now, didn't he? Patcho free. Tema. Oh, Tema. Oh, okay, and me a medium. I did patcho good sure. Amen. Let you my family. Then active and whom I choose ready not to have no. I send my fine, you know, a kamakum. Listen, you look at me. Then the wall, my legs to Kafra. Oh, yeah, Come on, to him. Dibia wash us here. Why? You de ya ubia na edin sedin ya de sese mpanimfo bemu a mpanimfo mrem de sese wanso utimi ka ho asem da na me ka kire obi woni ukuru kasa kakrab no atwesekan if you are not careful oni beba honso no de awo nti de wasa mpanimfo bemu no ama o mabem de sese wa handle so no wa handle because ema onyame aheda chemunyansa no a chance opa Medas Yamisha. Amen. So far, they can't find it. Meaning, come. Doma, Messi, good morning. Good morning. How am I feeding about for Manka Bemide? But you're minting and tinting, son, and no. Yeah, they didn't bem some. All right, Yankasai. You're strong. As someone maka a year. If you mean son, and I mean to me, Nancy, none your shaman, a young summer all can. A dimatem, a demonic come a bush, a demonic come, but Mr. Raddy say, a young come on tomb. Your better dear mammy can be. No, I can't, or brother would die. Madame Sima Asama Abbey. Oh, you I didn't see until I went to me, Nancy. If I told that I check me, she say, but my new serious wrong, let me know, say, Ben say. You saw in 90 into a chain, and I say, Miss Santa Menana, and yet Juma. 3 years after that 3 years mintimis and Nancy. Also, can say free. But you're a cassette of uncle. You am no becasa. What? If I show you, would you me descend Yami bet me a century? If I told on cinnamon, only the bois because we knew beer. Okay. Minion, I'll be up for me. And I want to be the yampo. And yeah, Ombapo. Nation Kenya miss won't set me go one. What a minute we are, Becassa, what? Maybe be unsure so when I met us when we in 10 hours or tears here. Mate, me dance. Means.
Adom FM. Isaac, Yemfensia. Also, Isaac, Yemfensia. Yemfa ofre for chato. Enkam. Do about me, Pacho? Good morning. Hello. Okay. Do about me? Good morning. Praise God. Hallelujah. But your Christian soldier dodoa. Okay. Sister Bakuna, then your mokan said Nansu. One time or yet to say Opemasen. I mean, they say no dear ye. Na sister no obusa or ye bata bi. Ah, Mama no one you want to Nansa miss yesterday's for baby. No can't you say my dear. Me ya man one is Adom in pesa that the bisa Maria home. Or did you be soon at 10? Na sister do the report the brem say sister no tell your young miss you bono. Say si I am one Neso ya janu sa sister or fridge mo you didn't go to fridge mo. And you nyami wa dia semaye. And naso a very good me that one say. Sister or fridge mo you didn't go to fridge mo sharp. Onyami or dia semaye is simple. That's all for me, Darcy. You will be sorry. You wouldn't see you be any J. All right, I was here. I had a medieval AC. Na Bishop Yaw Usuansan Ebetuaso Eddie Etuatuaso Eddie Amount. Banini Mono. Masema ne Bunyamede to Yakoma so ayina yeshian se. Dear Ecos Bian. Any asetna wona emu bia no unu se enka wo ho kwan pa de abrante ne de aye wo no de maame ne de aye wo no de papa ne de aye wo no de enka wo ho kwan pa nenso sometimes ya na me ya se hwese de obi sukono ma ambegina ho dipani bia tempa nenso enipa na ye din kyerɛ sɛ woni munyansaw ate ye nyamenti radin shraw wonhwe wo na ma otuo no wakwa nyina nya promprom na wotwi onfa sedie nso enhye wafromu ma no Yesu Kristo dirimo na yabo sa empaye amen. Or Facebook, you meant me a moody. Shall be a Cosuaneti Adom Ahengua. The mere when the answers are cano, and Cocanin Sam. I want to make us through the hours 09. Wait me a frame is 0245 60 9922 0245 60 9922. Nayak Germany. Abra, who are Italy? I know, oh, you can go Italy next week. That's your mommy,